prayer power, interceding for others. And I say, or say, mpaibo to me, ready ama afofro. Agidifo yewo adusua etoso enan kota emu nyinara yesua okwan ebefa so na yafa anamfofo ama Kristo ehu adusua ena yede brewe na otwi mu yewo ne etoso enan ye basisia diamu bino na nyame ye wo de no ede emma we ejo se enye difa emoma ye dima enti na soso ni Samuel me bompaye emma oman no ka ompai bom be ye wo sei kwa brand dia ye kakra ye ma munyina akwaba se enenso twedi ampon nyankopon adomonti wasan ama na wotwe asan abetu yembion minim yie se ne wabo ye ho ban no sara na so wabo ho ban kota yi munyina ra no se ne medikan aka no yesi making friends for God, the joy of sharing in his mission. Renya nyonko ama onyankopon anije a ewo se ye che onyankopon dwumadie no ye ko abontene akudi adanse ye adusua miensa saa na otwi mu eye adusua etoso enan minim yi se egusuara yesua ade pa ade no ma yesua no keke yesua epie ko abontene a ye mfa mbobra na afoforo hu Kristo na yesom no ewo yenso ye asetena mo ena twedi ampon nyankopon adomonti wode aboafo miensa asan abeka me ho wahasi a yede adusua etoso enan yede brewo na ansa na meba beda omo ede akire mono moma yenkotie enwomo ye wia yebe adusua no ebe etoam so. Mi bobo mi re, eje sami yare. Mi bobo mi re, Israel sami yare. Mata subre yihu, fishe gasa gojini. Ninya jefo biara obeso vivu. Mi bobo mi re, eje sami yare. Mi bobo mi re, Israel sami jare. Mata subre yihu, fishe gasa gojini. Ninya jefo biara obeso vivu. Sami jare mi re, mi bobo mi re. Aduma shewu sama, David by Jesus, mi bobo. Mata subre yihu, fishe gasa gojini. Ninya jefo biara obeso vivu. Sami yare mi re, mi bobo mi re. Aduma shewu sama, David by Jesus, mi bobo. Mata subre yihu, fishe gasa gojini. Ninya jefo biara obeso vivu. Fisher,
Aduma shewo sama David by Jesus umi mobo Matra subrayivo fishe gasa ngojini Ninya jifu biara obeso limu Sami jari mire umi mobo mire Aduma shewo sama David by Jesus umi mobo Matras Ibrahimu fishe jasa ngojini Ninya jifu biara obeso limu Sami yari mire umi mobo mire Aduma shewo sama David by Jesus umi mobo Matras Ibrahimu fishe jasa ngojini Ninya jifu biara obeso limu. Okay, yebeda enyumtufo ko yase enyuma omode abreyen enemi wo aboafo miensa atwedi ampon nyankopon ede omo abeka me ho ofidie mu ha se yede adusua toso ennan ede ebrewo media ne Bismarck Mensa na me hwe mensa nifa yi so a ne a wote me nchen peyi ya sofopeni Pastor Fergus Osu Boateng ono na order AMR Adventist Muslim Relations and afi Sabbath School Department no ono na oye titrani a oda ano ewo hono Pastor Yema Wakwaba eja great me botra na afi me call sofopeni ba konso Pastor George Siama ono nso na we sofopeni wa hase some radio pastor nso akwa kodi reading and a friendly honomo na pastor we sofopeni ewo honomo na brebia pastor eba beka ye ho wa hase ema ye sa addition se twedi ampo nyankopon sa de na ba na otwi mu nti pastor ye mo akwa ba se wasan aba ne. Yes sir. Great. Na the grafton so and ha ete eto no ho ano the grafton so de biara mo amota hwe no de bia wo ka ye ho wa hase aye ne no ye sa addition ye elder ye mo akwa ba se nen so wasan aba. Great. Me da mo nyina ase se mo aba onyankopon so enhira mo nyuma pa mo de boa na dwuma. Great. Ye hwe kota mu nyinara ye hwe se ye fa renya namfo ama onyankopon na afei so anigi a ye nya se ye che onyankopon asem na kota mu nyinara ye hwe na otwi yedi kan hwe witnessing na sa dance die mfaso ben na woso aden krampo na se yedi adanse na afei so yesan be hwe ne toso emienu no so no kwasem na no so ya dusua na emu depa ye se ne no so edema ye no se yehu na se adanse de tumi a ewo ankasa adanse die mu se wankasa wudi adanse ne Yesu ayama wo ka akira foforo tumi a ewo mu na fenso ye behwe se ne be ya ye be hu ni pase a Yesu Kristo hu no se ne hu bi se wo ye tetekwa ono de on se mfata sa na Yesu hu na se ye hu krofo se ne Yesu hu omo a ye ntimi nwe omo ayonko emma Yesu ano so ye besua na nen so ye pese ye hwe tumi a ewo odima empire emu ena sa na otwi mu ye pese yehwe na ye behwe ye nka abosam no wo James enwoma no etrinum yimu du nsia na answer na elder obebo kasa no ma mema pastor Asiama emompaye
ansana ya hwe ya disua no mu. Adofo no moma ye mompaye. Yeda wase onyamepa yeyi waye kanfo wudin. Edon ni bremu ne wasande wo ma abedru. Eye wo na waye. Wo na wo yafa enti ne ye nkunindifo. Todo tomfo no se senye rade na ya Israel enkan. Enam se wadi nkunim ama ye no nti. Ye ba wanim bre bia ye ho tayen. Na ye ni ti se ye wo na ase. Ya bayi rade pa. Ewo ya disua bremu. Kuma ani adwene a ehye mu nyina ehye wonsa. Yesro beboa yen ma yente wasem wase. Sebe ya yebetimi akọ afoforo nchen na yedi ama won na yaka wonsem pa kire won na won hu maniye ene okesiye. Timisro se ene adesua yi be fa ne nomum ne be kire yen ya yenyo ade nyina mu Jesus Christ demu. Amen. Amen. Great. And ye na ye be call straight na ya kan yen ka bosem no ewo James chapter 5 verse 16 elder. Yakobu ti enum yimudu nsi o se monkeka mo mfomso nkyerɛkyerɛ mo ho na munyi mpa ye mema mo ho na wasamo yade onipa trenene adesra emu ye den tumeyo ade bebre. Amen. Amen. Yes, me da se wakan nka bosem yi amayem se ye kɔ ye disua ni mu no ye be hwɛ ebeba mu na afi yakasa ye ndi kan show ready ama afoforo intercessory prayers. Ye be kyerɛ ase sen sa sam na ya ayeta aka no ready ama afoforo udi ama obi etesen no kwasempani se ka se ready ama afoforo de madwene ye me pa ne se atenkan wo mo obi odo a wo mo obi ahumobro aye mo wo mo obi na ubutu atu nipa krashe nyame nsa se Erade humidwe yi a otisei na wobisa die emobo nti the more no a wo ye saa no na wudi ama afoforo nso nti ridi ma afoforo ye o ma afoforo hiade aye won so hiade that's it. O ma afoforo hiade aye won so hiade. Great. Medeka kra ka ho utie kasa no a dima enti wan se enye difa ne moma ye dima enti wo ankasa no won ka ho. Okay. Enti de wo sire nyina ye de wo de ma obi ofoforo enti wo hwa enka lawyer fo no ka wa adwuma paani so obi wontimi nkasa won hu ne wonye enti wo si ntemo na waboa na kasa ma no agi na frisa wo hawnom enti kire se we ne de se wuyi boni firi mu a eye efiri A to Z a wo ye de ma obi a wo de enemu na mfaso na nkoso ne yiedie ne chese biribia a wo de enka Dima entinye difa ne mo ye dima. Great. Eda wa bie adwemo ba say atifo eno na se ne ye da kan die say akyere bibia ase nye di ma o se nye difa u di ama na se wo de wusi nchen na wo ka wo sre ama afoforo se ne esite ne ye kɔ yanim nam se eno ana sa na otwe mu ye pese ye hwe ne nsunsuanso na afi hia se ye dima afoforo na udima afoforo nso krampo na mfa so ben na wa wudi ama nipa no wonso wonya but yen tra ne ente ase wo trosem mu se ne trosem no ka nsem bi na fe yen tie hu adusua betimi asua afiro no. First of all yen hwe Revelation chapter 12 7 to 9 yen fan toto efisofo nwoma ne etrinsia yimu dumieno yen hwe nsem bi e wo ho se betimi aboa yen ama yate intercessory prayer ase anase dima empaibo no ase pa ya o se na okon ba osro Michael ne na bofo tu otwease no so sane ne kon na otwease no ene na bofo kon na wantumi won nso wanya kwan osro bio na otu otwease kese na wo dada a wo frɛ no obonsam ne Satan
ne de odada amanaman enyina no firi hɔ to no twene asase so na ɔto nabɔfoɔ ɛka ne ho guyi. Amen. Amen. After yensan hwɛ a friend is saying Ephesians chapter 6 verse 12. Ephesians 6:12 no nso say ɛfiri sɛ ɛnyɛ yɛ ne mogya ne honam na anya na mmom yɛ ne mpaninnie ne tumidie ne wiase yi mu sum mu atumfoɔ ne ahohomɔne a ɔwɔ ɛsoro hɔ no. Pastor Fergus, I can say me no. I think of 2 Corinthians there no so I am fair no crampon so na fe mema Pastor Emram 2 Corinthians chapter 10 verse 4. Korinto fo ngoma etosumie no etire edu. Enyimu 9 no. Enyimu 9 no. O say ɛfiri sɛ yɛnsa yɛtuo no akode ɛnyɛ honam mu de na mmom ɛyɛ den Onyankopɔn anim sɛ yɛde bedwiri epie kɛse a yɛdwiri adwene yɛde bedwiri epie kɛse na yɛdwiri adwene Yensimfo akɛse mienu na wakanfo a honom na waka akyerɛ ye no but I think sɛ ni nyina no ka adeɛ baako na akyerɛ ye ɛwɔ ha sei mema pastor kwanya na wakyerɛ ɔkwan a saa akenkansemi a yɛkan ɛboa anya nsunsuanso wɔ yɛn tiase a yɛwɔ ɛwɔ odima empire yɛda Bismarck da se bebre adesua yi hyase am yɛhunu sɛ no kwasɛm pɛ ni ɛsɛ yɛdima afoforo nanso ansa na obetua na mo wɔ dima mu no adesua yi ɛtwe adwene si bibi so sɛ enya dia a ɛsɛ wo hyase a na dima no answer straight away na wo dima nneɛma bi wɔ hɔ no ɛsɛ wo hyɛ no nso ɛwɔ odima mpaebɔ a wo bedi ama wo nua de di kan Bible mi yɛhunu sɛ ɔko bi ba ɔsoro na Michael ɛna bɔfo ntɔkwa kɛseɛ bi ɛbae ama Lucifer yɛnyina nim ɛbae no ɔbronsam ɔto no ba asase so ɛtwa adwene siso am wahu sɛ ewiase weye ɛwɔ mu yi aprepredi wɔ hɔ there's a struggle cosmic struggle a ɛkɔso ɛwɔ wiase ha nyina ne sɛ nti no sɛ wodi am wɔ bi wɔ wiase ha de a hunu no wadwene mu sɛ ɔko kɛseɛ bi ɛkɔso na ɔko a ɛkɔso no ɛyɛ good and evil papa ɛne bɔne ɛkɔso forces of darkness any force of righteousness esumu atumfoɔ ɛne nneɛma a ɛyɛ akyere ne nneɛma nkuto ɛnso kɔso enti hunu wei nyinaa wɔ wadwene mu na sɛ hunu sɛ ɔko kɛseɛ san akɔso yɛ Christ ɛne Satan na saa ko yɛ ɛkɔso nyinaa no obiya pese odi nkunim enti the more no a wo se wo bedi ama wo nua no sa struggle way de ben e wo ho enti have it in your mind enti adesua nyina odi mampa ye bedi ma nyina no have this one in your mind say eno wo na Bible sam ye hu say e wo fi so fon say nye ne honam eni moja ena anya na ni je ba ko ne say sa struggle na ekoso no nyina no 2 Corinthians hold mo no Genesis said there's a stronghold. Now stronghold do not all can you say menu bi no pagya ye hu nyina de manyame e wo saa kwan no so ne yesre e wo mpaibo mu a that is our stronghold empaibo enkuto ne ade a etimi bubu obonsam pochiri nyina sinya ne hunam ne moja na anya enti you can't just say wo ka say wo de wani kan saa you say wo de ho ede ben ewura mpaibom na mpaibom kuto enim ne omienu akodi a ebetimi abubu obronsam pochire biara ode pese ode baye so ene bi onyame ame ye hunu say ewiase we ye wo mu yi wama obia the power of choice all right obia enti obetimi atwu so say me de me no obronsam ene benanti me de me ni ya me ye nyina no me ye atrodifo e wasase so menka bibia entwe nipa adwene ensi nyame so metwe nipa adwene afiri onyame so enti wo a
udima wunia no sa force we nso betwe nanso the stronghold ne say we yam paibofo pa wonyame ebeyiwo afiri sa te bia ete sa ne nyina mu efi say okon ne ba wosoro no wonyame di nkunim e wosoro ho nti eye flashback bi ma say that original war in heaven koso nso e wo me ne omienu nso ya se trend nanso yesu ebedi ama me ne omienu nti intercessory prayer no e ma yete ase ehunu say oh ba wo bi o ha won te ase but ekwan nyame fa so a or answer and as a obua ye mpa iboma ye no eye strong. You only have to pray na hwede nyame ebeye. Great. Me that say pastor wa church odima mpa ye mu pa amana say obedia mu bi o say oben ho wankasa no oben ho e wo mpa ibo mu ne chosam suanu mu ansa na watimi agina wa sanso okon kese na asi wosoro no abasa asi so a tembia be konkotodwa ni mu say opese odima obi no na sa okon na aba wiemu atumfo ne saa ne mayi na yakutia tina say so oben ho pa ansa na watimi adi ama afoforo na asembisa na se na yetimi di ma afoforo sa o hwe ye nyamesu a yesu yi ase yede no eta ye memmemme no bebrede bia na ye woye so pa ye o hwa ye nyame ye ya ye di ma afoforo pa ni no kwasempe ni Bismarck se yesi ye agidifo kristofo kwanhwefo ama papa adia ese ema na ye botai se ne yesu ye no yensu ye bie wodne kra ato ho ma adasama odi ma afoforo empo ebra eduru bra no ni wo kra eduru so no wokọ Getsemani turo mu ho bae na suafo na deda se mo ntimi ne mi anwen don hwere ba kompo wen nyina mu osakobọ mpa ye edi ma won edi ma me no mienu enti se ye dwun nipa famu dia yentimi enni ma obi na ye dwene se onyame na afre yen na ono a wafre wen no kwafo a ene ye nua tenka ebe ye nso atenka na ye di ama yeah onyankopon ankasa edi ma ne ma ebra onipa eye bone no onyame sane throne mu ebedi ma ne ma eje ne ma efri obonsam empuchire emu Cain ekum Abel no. What's the Bible say? Abel moja esumi. Once was in etie mu wasase so dre rade nim. Irade ete say ye twaso ne ba Moses edima Israel for. Unti odima empire bo ya dia ehia se o Kristo ni bia o Israel wo so yo nyamsum ni bia no ese se odi ema wonua. And trusting fans san show them in fam say ye menko amade sede ene eno na ekoso ye ko prayer life ye ko bompa ye menko amede se menya prosperity no na menya japade no nko ane hia me but o say sene asori bi empire bo bi o kano so we ye obi die ye a ana so nyame aduma na hwe na so de ade akoso enti ye di ma afoforo no na onyame so ehira ye so ne ye yo medical crabby something for die so when say odima ya wo kan no enye se wo de beto internet so ana se radio so momra na me mompa ye ma no enyi odima no eno no aha tomre bi kura no onipa no onu kura nim se wo odima no wo hwehwe ni yie die ne nkoso yes onim entimpe biara ye de be tudwa se momra no na wafiri saa odima no na enyi odima aha nti odima ne de onipa no onim enti bribie kwa obeka chen so oh me bompa ye ma no obi se na ye ne surprise surprise oh it is I mention so obi dwene me ho so ahu
and no ne hye onyame anu. Great. Amen. Great. Beda mo ase pa se ne ma church nsem na me ankasa kra atoma komo because de biara no ye mpaebo no agina ye ankasa ye ho so dodo ase ye no abebrese no amanihu no menko ame de kra mentimi na majasi ho na makokan obi di ama no na me de ka ma obi no me de me ka fa enye enti ye de bia ye koyo nkotodwa ni mu a me de nyame nyema menko ha ba so ampa se Kristo ni ubetimi de uyefunu atofom atowo na wotwe se mpaebo a woboi enye woni wabusiafo obi a wohu se wakọ ahunye bi mu na wode uyefunu atowo edi mara abrako nipa no krampo enim se wo yesade na mana think se no na masa odimampa yi eye very powerful pa se obetimi ayesa ma wonua no eto nyankopon akoma so pa se wotimi eyesa medamo asese Mpacho memfa kitu ebinso. Yeah. Enti yempanimfo no eka sem bi se wo yama wonua no na wo die yeye. So ahu wo yama wonua no na wo die yeye. Panimfo akasa na sanity. Madam ase yento aso Yesu Kristo pastor asiama memra so Yesu Kristo na ne mpaebo abrabo ete sen edie ne betumi asua free Yesu Kristo mpaebo na brabo say na netie oba asasi so yo ansa na me koma yi ni so no me pese me dey ase bi twam matefo etese me ndafo anase me ndasafo yentia odimampae aye bebre adwen say ase ye de yenima afoforo but me pese ye twen adwen si so say adesuan e ma ye hunu say edima afoforo edimampae ya de a ehia aise say di akoten ewo yempae bomu enye yenkwaye de bayinima afoforo yo Yesu Kristo ni prayer life no anase okwan ya no so efa so a no so edima afoforo anase no otu saa anamo no ibehu ni nyina wo Lucas mpa etre ye miensa chichemu a eye aduonu baako na Luka etre ye num chemu eye dunsia Lucas mpa etre nkron chichemu a eye edunwotwe sa test nyina de di pefe ma yehunu Yesu Kristo ebri bia obetu anamon se okwakoye bibi biara wona asase sudumedi mu no dise wode no ho hyewrade nsansa enti ansa na obetimi edi ama obi no hu se wankasa no ugina yie kosi Yesu Kristo ebri biara no ugina yie ewo ni nyango ne nyankopon entem se wo hwa wo se ebrempa ye boneso no wo kodo dem mu ama yakobo ne so no obompaye wo se radi nyankopon ahoden ansa na woko ena obehye ni dwumedi enso no kosre so ko bompaye 40 days 40 nights ema obonsam kra koso no hwe di bonsam so nkunim eno achi no nsumpo no ne kan say ayarefo a wosesa won yade nyina okobompaye ansa nipa mpim no mo aduane diye obompaye ansa enti ede di pefe mi ehunu se Yesu Kristo ni dwumedi nyinemu no ohunu se ohia tumi bia obetimi die di obonsam tumi a pasafagos ekiremu no ase se okon na ekoso no because force ne so enti se wantimi amfa no ho anhye wonyankopon tumi no ase a enkugo beba na brebia nso a ode ne ho hye onyankopon tumi ase bia no odi enkunim ena ne etoso mienu a mepese me kaka ho wasi Yesu Kristo na enye se obompa ye di ama ono nko aho so ba koye adwuma no na san so di ma ne suafo no nso so ne suafo di mienu no na odi ma won enti wasi wakache ya kan Lucas mpa itre ye aduonu mienu no chema ye aduasa ba akonkose aduasa na no Luke 22 31 to 34 no any Hebrews 7 25 na wasi Yesu Kristo kachre Peter say obonsam ebesrei se opese opo pese obubu no wasew nanso so medi mamaw masre mamaw se na se wo firi mu fi a hye wo nuanom so den ohun se we dedi pefe se Yesu Kristo na nya so obegi tumi no nko afrade ho but na wosan dimma ne suafo no enti yenso so yenya mesumu
ɛne ne yɛ yɔ ne yɛn kae bɔsɛm adesua de maa yɛ no da di pefe sɛ tumi a ɔbɔnsam ɛde te asase no so ɛso na sɛ yɛndi ama yɛn ho ne yɛndi ama foforɔ a ɔbɔnsam de yɛn bɛbra atɔpere na ɔbɛgu yɛn mu ase nso so nti ebere biara no yɛnim ayɛ ho na yɛnim ma afoforɔ na onyankopɔn dwumadie a wɔde ahyɛ yɛn nsa no yɛtumi nso adi nsɔhwɛ ne ɔhaw a ɛwɔ yɛn so no ɛno na Yesu yɛ ɔyɛ ohunu Peter na Yesu yɛn nyinaa de tom sɛ ɛbrɛ Peter hyɛ ne dwumadi ase no yɛhu ahoɔden a ɔde ɛyɛ adwuma nti me sɛ mede sɛ pastor wabie adwene mu wadu so adesua no paa ma mea mekra atomi mu wayɛ adeɛ Onyankopɔn nhyira wo paa sɛ wakyerɛkyerɛ sɛ adesua no yɛbɛkɔ yɛnim sɛnea yɛnhwɛ yɛnsankɔ yɛnim ne yɛnhwɛ sɛ yɛhu sɛnea Yesu Kristo ne mpaebɔ tebea teɛ sɛnea odi maa foforɔ odi maa n'asuafoɔ mfa Yesu Kristo di maa ya ma abra ne ekoku no obi Peter twa obi aso no ɔde tare hɔ no in fact asɛnnua no krampo no ansa na obewu no ɔse agya fa kyɛ wɔn na wɔn mu deɛ ɔmo a na ɔmo ku no mpo na ɔsɛ di ama ɔmo in fact very beautiful pa Madam Wase, ye twaso ni yahwe Ephesians chapter 1 verse 15 to 21. Yenhwe Paul nso ebisa Onyankopɔn nkyɛn mmoa de ma Efisofo asafo no. Yenhwe mmoa nsɛm pɔtea mpaebɔ pɔtea ɔsrɛ de ma ɔmo nso ɛwɔ hɔ no mo. Na yenhwe adesua betimi asua free wɔ hɔ. Ephesians 1:15 Yentime nso mete mo fam Awurade Yesu mu gidie no mo dɔ a mo de dɔ ahoteefo nyinaa no manyae mo ho aseda ene mo din bɔ me mpaebɔ mu sɛ yɛ na Awurade Yesu Kristo Nyankopɔn anu onyam agya no ɛma mo nyansa ne adiyie honhom hunu a mo rehunu ne yie mu na mo akoma eninte na mo ahunu ne frɛ ani dasoɔ no ene na pegyade anim onyam ahunya wɔ ahotie no mu ne tumi kɛseɛ a ɛboro so ɛma yɛn a yɛgidie sɛdeɛ na hoɔden tumi adeyɔ a wɔde yɔ adeɛ Kristo mu nyane no firi awufo mu na ɔde no tena ne nifa ɔsoro no ɛteɛ mpaninie ne tumidie ne ahanhoɔden ne wuraye nyinaa so ɛne din a wɔde toɔ ɛnyɛ ewiase ha nko na emom ewiase a ɛrebɛba no nso emu amen. Great. Ɛda so ha wohwa saadi na de na Paul ka kyerɛ Efisofo yi na de na ɔyɛ man nsɛm pɔten bɛn nneɛma pɔten bɛn na obisa free gya no nkyɛn ɛde ma Efisofo adusua bɛn na ɛwɔ ha ɛma yɛn. Yo medase wohwa kenka asɛm ɔde ma yɛn no a yɛhu sɛ Paul na ɔde ne ho ama nyame dwuma a nyame ɛde adesoa bebree asoa no a ɔdi akɔba ɛka nyame asɛm na n'adwuma yɛ mu no ɛna amanebɔ baeɛ ma onya nkateɛ sɛ Efeso asafo no wɔn mo bɔ mmɔden ɛninti mmɔden mu no ɛna ɔno Paul hu sɛ nuanom ɛde wɔn akoma ma Awurade so ɔne Awurade bɛnante deɛ a ɛneɛ na wɔn mu bɛhia ahoɔden nneɛma bi a ɛbɛboa wɔn nti Paul ɔsɛ ne mpaebɔ mu ɛne ne kasa mu ɛne n'adeyɔ nyinaa mu no na ɔkae wɔn nti wɔbobɔ nneɛma bi din ɛwɔ ha a na ɔsrɛ sɛ Awurade ɛmfɛ nom ɛyɛ Efeso asafo no wohwɛ a wɔsɛ nyansa adiyie ha ɛna fei ani a ehunadeɛ afei wɔsɛ anidasoɔ ɛwɔ ɔfrɛ a wafrɛ yɛn no emu saa wɔfrɛ no nso no adwapadeɛ bi wom na ekuta anumonyam a wɔno Paul ne ho a ɔde ne ho ato soɔ enti saa nneɛma wei nyinaa ɔkekan afei tumi kɛse a
eburo onipa dwene ne nte ase so no saa ni nyina awurade emfenom asafo no enti wo hwɛ niema a wɔbobɔ so yi pa na Paul esre de masafo ne se nyame de dum asafo no a na kyerɛ sɛ asafo no bɛyɛ asafo a wo hwɛ sɛ de ɔka asafo ahodo nson no odi wɔ ho adanse a wɔka Efeso de edi kan no a na kyerɛ sɛ ɛfata kan sɛ wɔn yɛ asafo a na wɔn gyina wɔ nan so ɛna bio nso no sɛ ɛkɔba sɛ London asafo ɛna Paul asrɛ de ama yɛ ɛna yɛnya saa ahoɔdenie yi ɛna yɛde yɛ nyamedwuma ɛna ɛkɔ so a ɛna Paul aba abɛsra yɛn anaasɛ wɔma yɛ kora na nkraba sɛ Paul ɛbɔ mpa yɛ ma yɛn na ɔsrɛ ma yɛn saa ahoɔdenie yi ɔbɔ mpa yɛ daa dwene yɛn ho a ɛnuanom menyini sɛ yɛgyina ha ne yɛbɔ so kyerɛ asafo ma no a obi bɛte asan sɛ nyamedwuma no me de mani aha na menkɔ ɛyɛ nkuranhyɛ ɛkyerɛ sɛ yɛte hɔ yi na wɔ hɔ a na nkraba sɛ enkoso wei medwene ho me yama hwɛ sɛ yɛwɔ Ghana na wɔ hɔ a ne asoma bafuom bra wo do okoko ase na nkraba sɛ wo fa bi sɛ bra na wɔde wo babrukyire kyerɛ sɛ wahu enti ade a wani naso no na obi yama na wodwene kyerɛ sɛ wotenka kura sɛ enti me nso sɛ obi dwene me ho sɛ obi nso yɛ wei ma me me nso me ne hwan wahu sɛ sɛ nkuranhyɛ no di asɛm na onie no ka kyerɛ wo a wontie na wonyo ɛyɛ nkuranhyɛ enti saa nneɛma wei nyinaa Paul ɛyɛ de ma ɛyɛ Efeso asafo no enti saa na yɛn nso no yɛnyɛ ma afoforo enti sɛ yɛ saa ma afoforo a sɛ de mpanimfoɔ kan yɛ a meka yɛ ne sɛ uyi obi die yie a na nso die ayɛ yie wo sra ma afoforo no na de wo sra ma won sɛ enkoso ma wo no na nyame nso adan no na ɛba wo so sɛ de mpanimfoɔ woto bobo adan a ɛsan ba so nti yie ma afoforo na yie yo no ɛbɛsan ba wo so saa na Paul enso yɛ ma Efeso asafo no ɛyɛ nkuranhyɛ ɛyɛ nkoso na ma yɛn nso yɛnyini ɛwɔ saa sununsumo that's great. Meda wasayam say we there one my elaborate a detail of a senior mama or chokoma if so I think say okay kan Philip ngoma na chiba ko yimiensa kopim and duba ko no so a eno nso ocho letter similar bisa so ekoma Philippians no nso obo ma ba so kire om mpa bo ahodo a obo mo anigye share na koma so na kwasem se wo ho no na wonya o ya asafo na se wonya nkransem bi sei efri osofo pani bi wo no mo saa na ehye nkran je say saa Paul koyi obo mpaye krampo obo maye bi saa yen so okaye ne ade I think say ade e wo say yesua future sem na yen so ye de ebo ye embrace ne esi etie great Bismarck enye no so nko o se kra de o ka no asafo yenso yankran so se o fra wo yire na o ka kire wo yire se odo me bompa ye ma anadu bia no me sere ma ana me kunu me bompa ye ma ana me ma me di ma mo ana wadafo brebo bi pa wo nim se bi kra wo bompa ye ma no na wa frem ana se obi po kra wo asafo no mu won hyeda no nye free but wo ni no na wo hia se ma me bompa ma wa me di ma me sere ma wo se ehye ni kra ne e ma ne hunu se se mi su ne mi hawi ne mo no me woni pe bia o di mami mi kunu e bompa ya mami wo so ko edum kra na o di nkomo ka chene na fo hwe mi successful amai mi kunu pa ya na ya mi sa o se o stress sa no kra mpo sa yare o sa na no kra stre o stress sa yare oh great e stress nyina every one mo because o ko eduma na wonim se o kunu bompa ya ma na se wonim se wo yere edim na wo kra wonim da na waka no kwasem say the gidifo am say odima empire no eho adisua na ye ade a ohia pa say wo ntanya ye adisua ne hyase na ye san say wo ye nyankopon adwuma ma no ye wo de ma nti ye nsusu nwene ye no ye nkonson na akekere no too much
na yendi ma foforo wo di ama obi no na nyame ye wo de no ede emma eno na asofo ne elder church yi mu no afi yen koi na yemre no tia ye kakra na afi yen fa nhwe se betimi asori yen adusua no so a somebody yen hwe Daniel chapter 10 verse 10 to 14 Daniel mpaibo a oboye and afi nso nsunsanso ene akontia se ne pastor di kan ye akunini ana kutia Daniel mpaibo na afi ya hwe eno nso adusua ewo mumai wo odima mpaya ye ka ho asem nti yenhwe Daniel chapter 10 to 14 akenka asem no se na hwe nsabi be ka me ekanya me ma mikun tunu me nankroma ene me nsaso na oka kire me se Daniel odofo tie nsem a mereme be ka ma kire wo yi na gina wonan so efri se wasoma me won nkyɛn na ɔne me ka nsɛm yi no me de ahopopo mi gyina hɔ na ɔka kyerɛ me sɛ insuro Daniel na efiri da wo de wakoma to so sɛ wo bɛte aseɛ na wabrɛ wo ho ase Onyankopɔn anim no wate wo nsɛm na me nso wo nsɛm nti ɛna me baayɛ amen amen read pastor yen show Daniel mpai boya obo no wo Daniel 10 to 14 no obo mpai ne hu background scene no ne na ekoso no say elder man kan ya mi kan first ma me mfento aso na Persia ahemfo mapoma esanka me adaduonu dabiako that's right na hwe mapoma etitire no mu baako Michael babeboa me yes na metena ho wo Persia ahemfo no enchen na mabase merebe ma wate de ebeye wo man na edi akire no mu na enna no ho aniso ade huno no eda so ewo ho amen amen pastor we dey se ne wakan no na nkasa apo na ananka na ye ba be ka ho asem no ene sampai boya Daniel boya hu se ne mpai na obo no obofo na odi anu yie ba no obi nso ahia na owie mu no kondendenden na wo so ofro obofo pani ma ke no ba no be sewu se na sadie we hunhum mu no etesen no kwasempe ni asem na de yie pa na emu nsem nso mu odu Daniel ye nyina ye nim Daniel Onyankopɔn akoa onyame de ne honhom adom no wo so ye me beloved son onyame do no yie pa ekodu gina pen bi a Israel fo konkwasom mu aye nyina ye nim wo Babylon ebre na so se nkwasom no brem no onyame say with after 70 years no besa de moba mo kro mu bio Daniel bo ho mpaye da ben na we beba so nti na aya de antiase aya diama no no gusu bo mpaye no odima ne man odima Israel fo na ne dima mpaye bo mu no ekodu so gina pen bi a fide na ye den say empire no ntime mfro nkosa de ese de efroko na ose Persia hene abofo no ebe sanka ne mpaye na we de ben obo se be ye betime de ben afroko so na ho no de ehu ne se that Persia hene o kan no ejina ho no ma Satan demons and na say bad angels or something of that sort evil angels and he almost kwan say empire ntime de ben enko me once no na say bibi ba kire Daniel ase no wote ne wo ye no ase yi pa na Michael nso gina ho mo ma Jesus Christ enti ha no ye hunu supernatural powers bi a de ben ko ha no mo Onyankopɔn fa obonsam nso fa na ye hunu right from the beginning say okon kase ba osoro na ne honam ne mojans na de ben enenya enti sa akon yi aso koso wo Daniel so pa yi a obo na wodima onyame nkrofo nanso Michael original ne Michael original ye no enkunumdie ba na senti oba ye ne say ohunu say Daniel he wants to understand person what tiase the tosubio wa humble himself for 21 good days empaibom nyampaibom ko a akonchin eka ho nti we twema dwesisum ye hu se ye mpa ya ye bo nyina na duru bi a ye mfa ye funu nso nto ho a ye mfa bibia nwura mu na ye manyame no asem ene honhom be hye ye ma na ye fa sa akwan no so a odima mpa ye no so no
to me bɛfiri mu aba nti afei ɔbɔfoɔ no baeɛ no Michael baeɛ no wɔse mapasa mɛde bɛyi mebɛkyerɛ waseɛ wɔkyerɛ n'aseɛ nso ma ne hu sɛ ampa sɛ ɛwɔ nyame ɔyɛ mpaebɔ tiefo. Great, me da se pa am say. Me fa kakra bi nka ho. Okay. Sofa kyerɛ mu no ɛda di ma yɛhunu sɛ odi man paye no enye for just only ye ankran krese yedi yetimi di ma asafo no se ye akanifo because ohwe Daniel oye kanifo na oda fa se na wona Israel no kra na oye panyi wo Israel oso odi ma wo ho akosi bra onyankopɔn ema Michael bae because no bon sam aso ano enti mami hu se asafo ya ewo mu yi no ewo mu se asafo no da ho saa na nso wo niema bi wo mu a ebetia ba se obonsam kram ebia wo ho aye din a emma ebia yade bi etia asafo no mu a yentimi ntu ebia tokwa nkitinkiti bi ekoso ebia manso ni haw no bia na obonsam bi kram ba se ye asofo ne ye asafo mpanifo yi ye die futu ho 21 days tete saa di aya komtene bompaya onambema Michael Sane. That's right. Na Michael Sane so a oba be ka Persia ahohombone no fini na tuegu ama oname asafo ensoso ediye. Great. Se nwa kakra Great. Say yadusua no eba na wie enti yemfa asembisa we no emfa enwie na elder wo de beka ho asembisa no na sene etiri yehwe yapese yehwe quickly John chapter 1 John chapter 5 verse 14 to 16 yapese yehwe adia esi what happened say yebo empire near intercede for others edie ben ena esi yenhwe no quickly na fe yemfa 1 John chapter 5 14 to 16 14 to 16 say na nam a yɛde kwa ne nkyɛn ene sɛ yɛsrɛ biribiara sɛ de ɔpa otie yɛn na sɛ yɛnim sɛ otie yɛn de yɛsrɛ no ho a yɛnim sɛ yɛwɔ nneɔma a yɛsrɛ ne nkyɛn no sɛ obi hunu ne nua sɛ ɔyɛ bɔne a ɛnkɔ owuo mu a ɔmmɛsrɛ na onyankopɔn bɛma no nkwa de ama wɔn a wɔyɛ bɔne a ɛnkɔ wu bɔne bi wɔ hɔ a ɛkɔ owuo mu ɛno ho deɛ menka sɛ omisa amen. Amen. Tina pastor na me bisa se ye bompa ye ne intercede ma afofra e de ben e na esi. Yeah, Bismarck we da se ye beti ase pa no se o se edisonate fiasem no side no yawada de no se prayer focus. Yeah. Say ye bompa ya ne dia ma afofra yenye specific. That's right. And say ye se bo niam sam ka ho mpaya na wo bo ebia yade ho mpaye na bo bi foforo da bi o se ma mpaye bo no enyina ne o pese wo ka no so eno na ebema ewrade nyankopɔ tumi ne nenu onyam adadi wo ne o pese wo ka ne enye se emenka se enye se bia wo bo mpaye ma ya afo nya da bi but yes specific. Okay. And so also here I will say 1 Samuel chapter 12 verse 22 to 24 no and Job 16:21 no eka someone paya o boy o say onyame di ni minus ho na so me Samuel me bom paye emma oman no di ma won e wo niam bi ni niam kitinkiti bi a e bia e koso Job so eka bibisa na ne aha no ne Yohane pese wo kan ne se ye ti ase se sampaibo we poti na yebo wosi ni pa no aye bone na bone na waye ne de ne ko wuo mu ene ye bompaye asre rade se wode bone no be che nipa no wayi na firi owuo no mo so ho no eye specific eno ho paye no wobo enti se ye wo bi ho de a well sani etie bia no wo an sese wo wu because then wo ka no sese wo wu de a ye fam de no wo kura no a yenim se ye di ama no na aba no saa enti ne efa ha no ye pese wo gina no waka nyina ne se ye mpai bomu a ye die ma afoforo no
botae baako bi esie nso sɛ yɛn ne yɛbɔ ho mpaeɛ a yɛmmɔ ɛno nko ara ho mpaeɛ na yɛnim afoforo Awurade bi tie na wayɛ yo me da sɛ sɛ na elder person de kakra bi na afei yɛde sɔre me de kakra so so sɛ afei ɔka asɛm bi wɔ mu sɛ ɛyɛ a yɛmfa ɔpɛ no ɛma Awurade fi sɛ ɔno deɛ ɔpɛ no ɛyɛ sene deɛ yɛn no yɛpɛ ɛwom ebi nipa no ɔyare ne yɛsra yaresa ma no but yɛmfa ɔpɛ no ma Awurade fi sɛ nneɛma nyinaa wɔ no mu ɛna ewie ɛna bio no nso no yɛne a yɛn yɛsra ma saafoɔ no ɛte sɛ obi da mmerɛm na wopɛ sɛ wuyi no sɛ wowa anyina yi a wobɛkɔ akotom akɔka ne ho that's right enti ɛsɛ yɛn yɛgyina yie paa na saafoɔ a adesua de ma yɛn nyinaa adeɛ pɔtea wɔ mu gyina so ama a wɔn yɛ nam nya ahoɔden timi srɛ yɛn nyinaa te sɛ Yesu de ɔde ma yɛn nyinaa ɛyɛ onyame asɛm that's right ɛno na yɛ wɔ mu nyina so nti Yesu sɛ ma Yesu tie ama magya bibi a mesrɛ bi nso de ma me ne sɛ ne ntie san so Yesu tie nti bibi ɔno nso bɛsrɛ wɔ gya no hɔ na gya no nso ayɛ ma enti yɛm yɛ nyina so ne nyɛ onyame asɛm yɛtɔ twene deɛ a yɛdi ma mpa yɛ no ɛbɛyɛ te sɛ tentirihuo yo ne finally mesrɛ paa sɛ ne na kyerɛ sɛ Jesus ka kyerɛ Petro sɛ masrɛ mama yɛn nso yɛka kyerɛ asafo ma all the time me bomb pa ye mau. Jesus was genuine. We must also be genuine. Yeah. When ye catch your safuma, ye cow pie boom, ye will say, but bread beer, ye cacrano. Yeah. Me da se pa say my idea said this we know it is more or less like a sermon being na and they made up more say mama mo kwan na nyankopon akasa afa momo abusia foreman so madam was say manya otwen honhom na fe ye ne mu nyina asua sa adusua ye adusua di bre we adusua etoso enan ye hwetumi a ewo odima empire mu enhu se okon kese di kan kosoro nti ema ekoso osoro nti ema aprapre ebeto ho ti de bia obonsam otwen na nyankopon so etwen ya sade se ye bedi ama afoforo afenso ye hu se ne wotimi dima nipa obi ni wiase Yesu Kristo na brabo bebo nyina eyeme no mienu nti ewu bewu ye nyina yeme no mienu nti odima ye mpo asenua no so na odima womo a womu kuno no sara nso na Paul edima asafo ahodo a otete ye nyina Paul edima sa asafo ahodo ni na afenso ye hu se wo di ma anasa wo bompa ya ma afofo onfosin friends and powers bi anasa hunhun bi a wumfo wani hu no ekutia wo mpa ebo tie wo sa wo ben ho a kontri mu pa ene kyerosem sia ho ansa na watimi adi ama afoforo udi ama afoforo nso a na pastor kan na be focus ma wadwen nya poten wade poten tibia poten a wo ka ho asem no eno ne timi ma edima empire no edi emu eye pa ehu adusua na yede abrewe da senden so yede adusua to so enum ede bebremo onyankopon enhira mo babia mo biara yenkate enie na pastor Asiama nsa enhira so maye yeda wasi wonyame pa amen yeyi wa ye kanfo wudin wodon yi mu adusua kuni a wonam don so ama yede ama oma Ibrado na tumi ni ahode ni nyina wo mesro mani na di wa adesua yi mu amen ma okra bia wo tie wo nyankopon wasem a wo wa ho kire wo osun wo abebresem no ehunu se wo nyankopon wasem ema nkwa ema asomdwie echechiwre na ehyeden mesro Yesu ensu siesie ye ma wo gye da no amen fi se nche Kristo be pie na wo ba beto se na ya sene afata Ibrahim nhyira ye nenso Ibrahim tire ne mu kyerɛ yɛn Jesus Christ today mo amen amen